and then so no ba Adom TV Badwam health tips so na wotwe mu nyina yakasa afa chest pains eho ene ye fear that ye de wie ti ye complications se bia wo experience bibisa wa yi wani ni ye treatment nso endpoint homeopathic clinic Dr. Edubuaten wa ha na wotwe mu ne ye di ho nkomo ne de na ne omo wo ho ayaresa ti se no nko na wo fam ni nyawo nkae de a wo ha ene ye no ewie dog ye nase na wotwe mu aboa ye boni nyina atofa na ene nso ye complications se bia mete wona mete pains bi na me yi mani ade de bebre yo me da se na wotwe nyina edi nkomo afa eboyawo ene ya kire se eboyawo no e ma nipa bebre ahwere omo nkwa because omo amfa ne serious but ye refi se ye bo no ye boyawo ya e betimi afiri wakoma ene ma obo ayewo ya e betimi afiri wo lungs ene ma obo ayewo ya e betimi afiri wo yamu no ma te se gastrointestinal organs obi wo na acid reflux obi wo na kurubi na aba ne yam ni nyina no ebetimi ama obo ayedai ayewo ya obi su wo na ne de no efiri ne nerves anase ne muscles no ene de saade ne ba obi wo na ne rib cage no ena injury ayedai abamu eninti ya kire mu se eboyawo no se yete boyawo a ma yemfa ne trasa because ya many in bebre ni ate omonka say was in yes wonyale as no say ne bo de bia no complain say ne bo eninti nipa no wa nyame dia ene ye kan say signs and symptoms so ai daddy the signs and symptoms say kan ye say boyawo no e de e betuma wo ho na emo se firi akoma na de sa e boyawo ne ba e betuma obi wa home yin so na akoma bo ne pedi wo yibi kakra na wa bre na obi wo ha bo nse e fini lungs so a obi bebo wa obu abun so yi flames na ne bo ne ye ne ya eno so e wo obu okwa obo wa na muja edi akire efiri ne yam so a obu wa abun se odidi ne gyan ne gyan ne bo na okesu na o hiccups kotreko ache se nipa no anase nipa no kwa ne yam timi ye ne ya anase obu okwa abun so kasa na enka halitosis na enka edi akire enti ya chache ni nyina enti ye ka se ontimi mfa wan ope enka se obo ye oyente no bia mekope bibia ye wontiment bi de twitwi so ahu na de twitwi ya wo de twia na relieve a no da bi e bia na yade bi na de sa wo ha no e de ba nene no ye hwe treatment ye bo ye ya say I treatment ye hwe complications and prevention it complications and nyina ne se de betima ye bo ye ya ye nko oba hospital de ye nyina se ye twa scan na ya hwe se e de airporten ena nti se ya akomayade a se emponye nipa ne ba ye obi efen se ECG okay electrocardiogram machine e de si obo a ne ya twamfoni ni wa akoma no ho nyina se de akoma no se de pumping se de the number of times ya ene nyina ye betimi ehun the rhythm of the heart ne bibia ne ye huno se ya de bi ne wo ho a ne yetima hwe efiri wo yam susu a ye betimi twamfoni ni wo yam ne ya ye lab so ahwe ena se bia ne firi wo wa hara wa ho ena se efiri wo lungs ho so a eno so ye de bi twa scan ne yetime hu ade cropotin a e de sa wo ha wo no if you nerves no so a eno so ye be check ne yetime ayi sa de no e de etimi afiri wo kra de meka ne nyina ne se ye mfa ebuyade enye yade pesi e symptoms e kire se yade bi e wo enti se obi busa be yade bi mtim busa me se ne buyade etimi kum nipa na yes obu na ye wo ya no yade ne wo ho no e ma abo ye wo ya na betimi kum nti make catch atifo nyina say yemfa ne serious pa yade bi how bia no utie endpoint a obetimi atuanamo aba say yade wi so hawa tuanamo ne bra endpoint to me particular obu ana e stroke obu ana na se ne cheche no ho hyehye no bibi ne nam ho nam duanim na poso ne to ase twehwe no usisi ye wo ya endpoint tuanamo ne bra awo wo ho hawo ana sa woni kunu hia ne nso ni nyina asa na chi o menses ne mayie obu akura na watena se be busumi nsia busumi du menses ne mai utu ana mobile endpoint ya scan ne free prostate so scan e free endpoint homeopathic ya de bi ha obi afre me number yi so ne yeni nkomo 0244 86 70 68 0244 86 70 68 endpoint homeopathic na yeda munyina amase yes yeda Dr. Edubuaten ase ne mrede na daage a ode ma ya brebia ne na dwuma kuo so a ode abeso ya senenti eboa ye ma ye te apomuden mu enkommo nyame hira wo mre nso na wadaage a ode ma ye brebia
na wotwe besi mu nsankwa ne ahoden ekura yina yebesa hia na yedi nkomo foforo medin de afia amankwa tamaklo